alla scuola Twi Italian. Mema wakwa abadeba Twi Italian dwumedie yi so. Ennenso so yakasefo a ye ba behwe ne apensempensemo. Mene fragista. Mjiri sa watida. Onte da so a. Ene me boni bio. Mene fragista. Ye bisa se sansem etre sei. Obi a bibia amfa ne ho. Obi a wo yose mene frega. Ne che bibia emfa ne ho brofo be kasa oye careless ofa we no de ato ha bibia se oyema edimu na eho ba mfa so no weje mu saa na ye nim se wiase mu so ade ba akopɛ etimi sesa nipa bibira abrabo eno nti no se ye pese ye bibi ma obi nso nya ho mfa so a ense se ye makwa ma ye frɛ se lei una mene fragista na se lui un mene fragista debi nemo mono ese say ya makwan ma ye ka say lei sta molto attenta anase lui sta molto attento ese sani pano ono oye bibia ohwe ni yie na wo ye obibia basa e ka o na kan foforo so say ye didi for de be so say ye sta attento anase attenta ye hwe ye niama so yia ye benya ho mfaso afoforo benya ho mfaso wo sori na obo mpaya wonya ho mfaso wo sori wo ka nyame asema wonya ho mfaso enye una mene fragista enye un mene fragista eti enye ne be ka say alla prossima volta arrivederci. Ciao!